bone na asese nipa akoma mu ma. Nipa free nipa aboa no. Nipa aboa no eno yi nipa adi. Saa so na nipa free ni mu ne bone a waboa no no yi ni bone adi. Kola keto atwe se sigu ne nsa ho. Na so fa be jira aka so okọ heaven. Ti santa de anketenkete usirem ni utrum nyina egu abonten. Abejira na hemfo ne ampis. Se jimi o se de yo. Am so abejira na na kola no de. O ko ejem. Koko yini free jenu. Yes, mo ye na me de atom maba wa ni trim se de o mo ye na ye. O mo nkoso nye. Ni o ma fini o ma tata mu trim kan waso. I'm sure. We jam wa car so we don't need powerful. I can't some na we was so we don't need powerful. Interesting. Erade no pay so ye bompa edawase. Say ayewa dum enope. Enen so do ba abihia biem. Enen so erade onam so ba bigu aba. Aso abie nyina ne akoma epe wasemeti na no pay misra se de asi ene de apirim akoma ayese bo awrade bubu no maye afezo so emaye ntie asem ne keke na emum yentumye asem ne yefo Satan de nim se wadi nkuguo dada esanse da ne da nyina wodi nkuguo wanim enti na no pay so mani ni nkuguo before kinkan fom so kinkan na isi odi anim nyam e wo Yesu dim amen amen.com ana wutie na me show no anya okase no mpagya mfra dum nkwa dum adofo fa babro open ni ani nkomo ade bia yeye na asase so wa wieye osoro ni asase wo wa wieye yes apo wa na wieye sa na nipa so wa wieye wate amen dia wo ya bia no sa udi ukira abura yen hunu nipa kura wo ye mama nka sa mentro yo nipa bia di ka ba asase so na wo nka hu bio amen amen obi ti say probadu say asante memo asem na meka no probadu say nka hu bio ono di ni triji akyerema na o say to the first breath probadu say every what they say kuroi mi re fi kakra de kaya meka kyerɛ na adia ba ko amewira huni ofiri kumawu hene krobadu sai what they say krobadu sai we na meka na semi turbu akwadua firi kumawu ise metumania krobadu sai wawu yes turbu akwadua nsuko nano na meka sambisa krobadu sai wakan wona ma yesi dai krobadu sai wona ma yesi dai kwame nkruma mamuom no waka ho no odi tintimai tiapo bi mu asi okoya no no se kwame sasantefo beto aba mo agi so ye bibi ma wo no se dey was me hospital wana we dey say bantama hene apana so ma asase ma yesi da no krobadu sai awu amen ka sam kire jebi dankwa the whole West Africa is the second best scholar in Africa. They are not first. They are not first. Aye, what they say? Nigeria nibi 26. No, we're about 35. Okay. Metomania, your mama country and woman bats as usual. yes Every suko. Amen. amen Obiti sir asansuwa kufu ya ka santeman panimfo aka ho na ne pa no ana dokopim kasifo no ono so ko na adia ba ko me pese Ghana fo muntie me nani
obia ne wa wonim de edi nanim wo kyena na de baba obi nim asantemamu ha ya wa mama kantra wa ma wuo o say to the first wana konji asanteman okunyi denkrafo nsam wana koya waje asanteman free denkrafo nsam Yes. o say to the first wana pia enipa ne bikogu what is say pra no enti pra aya share the masantefo ne achemfo pra anso wawu ye bonu tio tufu pra so mana mu to prem besine na me pesa atiefo atie mintie ne ye ya wo ya bia wi ye ho Na ya re wo semo. ya wo ya bia obadwe mantie me na no pai no nsesa dia oni awie ye ani asafo awurade Because no. oni asase ntu oni awie ye Yes. ni tufo ne same koma ni hwa asase so a asikafo nimdiefo wacha sebu amamfi nom o nyina kɔ budo no nyina wu budo kra do wu ya nkyɛe wadi ase nara power no wu ya nkyɛe na adeɛ ba ko a metɔ biribi ana mekra awera ho no sɛ enipa ya nyene nkwakiri Ani ye ya ni wura fi ho. nipa nyene nkwakiri Die ni o. de ntia me kwaji sikaduro nyina ne sɛ masi dan na nipa ehume na bɔ ma baso anso ka krabi na ma jam amen Amen. Dear Job, na men kasem bo Job 41. Job chapter 41. 41. Job or Psalms. So be na hu nsuro. Psalm 41. Me pasa me kasem bi ho. Ma enipa na utie me na tie masopam. Me slow. And ho ati. Adia bi awo no ni se nyame na de ma o Empower. e bibia wa wieye je me so amen Amen. sa enipa o sori na se wa mu nyame na wa nante wo tere na kwa so a Yes. obeye mo boda bi e to bibia na me kra awira ho fa Psalm 49 verse 10 down to 14. Psalm 49 verse 10 down to 14. O se na ohunu se anyansafo wu. Anyansafo Ewu. Na saa so na nkwasea nya agimifo sei. Nkwasiafo ne agimifo nso sei. Na wogya wona ahode ma binom. Ahode a opeye no ogya de ma obi. Na wontirim ni se wona dai betina woda. Ne pese na me kanyansafo kyerɛ wo. Anyansafo wu. Oh. Say na nkwasiafo ne agimifo nso sei. Musu sei. Wontirim ni se Wontirim pon sei. wona dai betina woda. Me komunipa misi dan me tonko ka misi dan. Betina woda. Me dan betina woda. Wona fia tena wa kosi awonto. Na ne fia tena wa kosi awonto ato so. Wondi atoto won sase. Na fra asase we kwa kupepra land. Na nso nipa wani. Kwa kuma anu land. De ekoso alo no. Adwo poma land. Na sase. Obi timi si dan no atro ni mu. Ya Men's Lodge. Good. No atro gu ani mu. What you say? Trasa adano ne dia. Wodi atoto won sase. Wodi ni do to ne sase ne ne dan ne japade so. Nso nipa wani di mu no. Nso onipa wani di mu. Olintinam. Ontenam. O te se mo a woyi won ho. Nipa te sakokwa ye beku no. Okwan okwase afa so ni. Jeme so amen. Amen. Nipa wani di mu. Te se What? nipa wani di. Ani di mu. O se nso nipa wani di mu olintinam. Dia open no. Dia open ontenam. Nipa na wani di no. Nipa gu ni na se hoahoa no no. Be tobiri bi na de ono awusi ye no. Ontenam bi. Se mo a woyi won ho. Wasi dan. The dan move from anopa no nsia no. Ana no nan ne fa no. Ye nya de ne tumu a. Oda wa na bono nkono. Obono dua.
na busuafo ye meetings ye nyini mfiri ne fie ye na ko wani de ani ahoahoa no afa de ye yini firim ya koto na twene wiram jema so amen enti ade ba ko ma stadium ma woni se wo se nipa ni ba ya hoso wo bi begin ho wo bi be hwehwa what do you say wo bi be hwehwa only Christ pa ba bia wo kra be korowate adan enye japade and sase enye japade o se nipa woni die mu ni hurumu no what say aboa odwan aye 10 minutes jema so amen what do you say what say kokwa ye kuno ya zuna ye kuno abrantia adira na wo anu nti wodi tu wo safo hene me pesa de o tie mi ntie ni yie ewiase we ya medi chebi yes ni party so nhwiren ni party sa hwe ani da me ka sam bi sa ayoa aso on fa so sin nipa papa efrisa se emudwa me anu a definitely we me tia fa no apoto ebe yi so amen na nipa mudwa me anu a fa so bi eni so nano takura de kwa akwala bi akati ni mu mienu na nsuro saso opagya ni tira no de aboho afa we so aso na epagya na yedin kogu kagokan ewi aso ho nipa mo bot to the point to say minima dia ha mo bot nipa amen minima dia mo bot nipa nti wa wutia me na no pai misrawo akaka bensam fatuo dwa fatuo misenu me chen put it aside na busa ho se me fie ya sen na kame na sen jeme so amen wo fie aya sen na kawo na sen branche wutie me misrawo nipa me di chebi jeme so amen we continue quotation bi minim so wuna we twaso ba na eduru verse 16 40 so bi nya ne ho a insuro o se so bi tra asase so na wo pasika sisi adan ya na ntwie na wo nya ne ho amfurumu America ba every day obiebie companies wo nya ne woni akasa ni pasuma so ya rich man insuro na se ni fie ni mo nyam redo so insuro se ni fie fo nyina body den say wanu manyamu a ensuro na si wu a ada obejamu no ole famu bia na famu ba kokore nko na ni mo nyama ni sani na chi ani mo nyamu a ne wo ni busuamu no eni na chi da se wo sira ne kra ne nkwa na ye be change ni di Mr. Miura ya fra na de na abra wo sempa ni ye be kase funu no o che obon yenyini frifie obi a wase dan atom ties ye be yina frimu de yakotutu fam de na se ho udi abanche 3 days na fifiri yedi ne ba so ne de flower esinitire ho na flower na be yedutan mani hina ko wurawura ni tikonkurum me pese obadwema wo tie me nantie ne yie se ni fie ni mo nyam le doso se ni fie ni mo nyam doso o se ensuro na se wu a se owu a ole famu bia na ko ni mo nyam le nsani na chi ani mo nyam a wo no antimi ni na chi se wo sira ne kra ne nkwabrem ye sira no na se wo amo ba ye ni patitiru na se wo yi na amba ni pa nyina yi na ya so wa ye ni ya be ko na agya na mabusu be ko agya na mabusu ni hunu ha ala wo ha bio onipa wo ni diem ne woni hurumu no what is a boa ye yi na firifie papa jama so amen abranti a wutie me na no pai ma men ka wasemoate se nipa atira ka sika so yenim se sika ni solution na ne so tie me a wo ba yan hira dia wo bra pa nyina wo beja ho jama so amen wasankafuo 2 verse 18 Ecclesiastes chapter 2 verse 18 yankenkai na bra me bro no wiase nyina fono me Solomon wase bra oba wiase aba bra ni nyina na afadia afono me beja na ho amoni po bedi makira ban wase barema bra ebedru bra bi no afra lawyer ni wase me beya well nsamansie awira ho che bibia dia ntia wa hunu nyame no
afɛ wode bɛkyɛ bɛnani ato wa wanhuri nyame o saa de no nti wanyɛ ɔkra nkwagye ho adwuma nti ɔde saa deɛ ne ba bɛkyɛ nti Solomon se mebra mabrɛ no wɔ wiase nyinaa hwɛ Awuah dew wɔ Germany hwɛ mane a wohunu wɔ Canada because of adan a member bɛsɛ 10 ɛne ɔda one night Ghana ha the same thing. Yes. What you say? What how? She bra bra. Jamaso amen. Amen. Kwesiada woko dipa, adwoada wo dipa. Eno na ama wo di sise 2 rooms, 3 rooms. Jamaso amen. Amen. And so oba kaunsa gubo. Na oja hwa mo bi a obedi wa kiraba. The kind was a time one brother be we. Now I'm going to be an adaka so no I well. Let me be says a very young boy. How? So I well. Who said this here? Oh, Johnny Ho. And the last year buy him. And for sure was on the same. Amen. Amen. The entire one swimming a mid in an Usabe Jim. So be with us here the Danua. What did the Kaiki Manua? What did the fear Safwa Amanua? Jamaso Amen. Amen. And the Matnasi, Anamasasi. Anama would say, a new man put Yasin who dear. Jamaso Amen. Amen. But do the pop pen and man. And shining the power. What come and come a mess of forward and what you should be a dache, the crabacro. Amen. Amen. Agency was it? Na me bram beja was na the bram be we are seeing now for the same the power be dimachira. And why you nim so be onyansafo ana okwasea. And the name say me ba kwasea. Na onyansafo. Sama ya majuma pam sika pam madan. Majapade na me beja mu obi a wa mmere mu se ne chefa. Kwa kufa. I think kwasea sem no no. One nim so be onyansafo ana okwasea. Ma samu fifre me wiase me ba ye nyina mankama ne musuda di ma dia me bere ho me di nyansa me nam China kwaso nam Nigeria kwaso nam Canada kwaso bra me bra nyina enti obi na aba fa ye wiase no jemeso amen amen to so kan yesu ya uhudie o se wonso say ya uhudie o me dane mama ko matu yi David I Solomon say me dwendwe saade no me dane me ho na fe makome tu o bra me bere no wiase wa bra ma bere no wiase nyina ho nipa bi ho na bere wo nyansa no nipa bi ho na bere no wo nyansa ani yedi na so de be mo nipa wa so de be mo obi a wa mra ho da se ne chefa yesu ahudie nya de bone ya ahudie nya de bone kase abrantia anana pa mi bishaw hweye na me nkasa mo yansa hweye no anu kra abro wate hweye no anu kra abro e pesca o se mi niska maso ya hise o se mi sitan o se mi ko Canada ba mi o ska tele mi pese mi di gusu ko broda e be ya calm down and Jesus Christ amen yama nyira ba cham wan ka se ni pedua no abasai say oni pedua abasai na me kan nyame so no krontra me ni atro awrade so nyame dansini amen amen ha asase so ya medi chebi asase so me si ya medi dia bai medi chebi ya medi chebi Psalm 39 ya medi chebi Psalm 39 verse 2 was me dani mumi yekom why Davido was me so me dwene ho na me dani mum na me yekom was na me nua ma no papa ho so me ya me ye den na so na ayam ya sama braguo na makoma ye kare nu ayam ya sama force wa bre anya sase de koko obeti be dua koko kosia da wadam memento wadam fia da wadam watu afiri krom kura da koko no ya homeje anso adro bra koko ni se aso no yeso wu kwan kan nipa ho bio what you say na onanania wan so sika mu anoda wan abati koko na ko hata no di susu fan hwe wo ma ho na ya
what you say make us say obi mada bonten enso si abrosan ne papa si abrosai sika yes so amen amen make us quotation natural now the mama mi we I will ho nipa ya mobo to the point to say me hwe nipa na nipa ya mobo me ma say me say eto biri bia ho ya dware ne koto ni ko hwade na ko hwade ko hwe nipa wiye obo so ba bia bon na udu mo kira ho bon papa ho nyan nipa papa no nipa Every day, and Quadaya Sisum do politin bag, Nukotu Mugu. Every day, a sika for. Oboa Yadia Kodum Pampan Swassa, Doctor in him Diasa. According to a skanka doctor and Fussy Kadina, and Kunyasa, was Yasa. Yes, Amen. Amen. Abrante, make catch us a she. The one she. That's our crab before 1 day. Maybe I may tell you more. The quotation with some was it? I mean, I mean, papa. Let me yell. I come my caricature. I David, so I breath. I just can't do a man's ratio. What important said David, you know about where Makoma ye karikaru. Makoma ye karikaru. Me dwendwe na wodan oja. Na amira wo dwendwe na jare dare. De becha ma make asai. Na fa David so bia na no aka asem bi kire awurade se. Awurade wiye. Mame hunu ma wiye. Ane me na kakra wo. Ane me na kakra. Wo susu ama me. Me hunu me kire ama me kire. Fa wi asem nanam hakwa me meche. Hwe wa ya me na nsama pe. Me na me di na sase so ye won sabuo ma. Na me fie nya hwe wanim. Sa ne pa fie nya hwe nyame anim. Ampa. Oni pesi janala. Oni pa da se ne susu stanara. Oye huhura kwa ampa. Oni pa bia nam se sunsum. Ya nam se sunsum keke. Ya haya ho. Ya haya ho. Daso. Ya haya ho. Beba ya haya ho. Ni ba haya ho. Haya ho. Jemeso amen. Amen. Ya haya ho. Haya ho. Ni tie. Ya ho haya ho. Ya shada so. Wa sitina mu niama ho. Uni obi kasa unime. Unime ni pakura meye. Eden anim ahen wakro. Eden our assessment yesai. Jemeso amen. Amen. Ubeja ho. Come in Kruma Jacoso Madam ho. Come in Kruma. And you're born in a custom. A separate Fabuzia, or Jenny degree ho. It is a fan I will go. A fan I will tell you and as one honey. Brown wash water. Amen. One more degree chow. A benny a friend say, nurse. Mr. Buzia Kurama, mouse. Degree no kura mouse no. George Walker Bush, our one maker on Tono. Clinton Tono. Tony Blair and Tono. They can't say we Obama on Tono. But look at this man. Says they were furious in the degree of boy and you are useless. The Babylon to me funk said me the compaguma. Useless. It is a mass at last in a city now. Some mass rejecting Yamia. Say a boy class one fast wasn't. I'm not against him. The person may come to be the show. And now, a toby be an American. I be a my fat bearers. What do you say? Woman himself. What you do? Nanyamiajo. And you can catch now. Taking falls. Kono suba ko heaven. Yes, I want to parliament as well heaven. And I call your friend say, wait. King Pharaoh, Alexander the Great. Oh no. What you say? Oh no. And the Medo and Persia, where your friend say, Darius and Cyrus. Yes. And come in now heaven. Degree. The catch now. Tempranaro and Augustus Caesar. Come in now heaven. And yet, so about the president and the church on your power. Be very careful. What a parliament, I know the heaven. Be very careful. And I'm sure parliamentarians, not the crowd at home. But don't bury do not to hobby. It's only a kind of frat. One man woo. Yes. Your bonny day, so for. What don't bury do. For say a little mama, I buy a vice president, a car, I a vice president. One more way. I don't know you know you're a penny on 1 minute.
gusu wia o man sika brother jajimi no wo bibia wia Kristo wia no amen wia Jesus and the kwa obi fa yesu ko fie that is the better me samini anom and I know me call Central Police Station me ko park me car ho na me kwa na police ni bia wu no mo de ni phone na tar ho nti me free police ne ba ko na me tia no na se mai was oh ye nua ba ko wu na me se ade asua de na wasua firim afa no ogina ho no so say na me se be see ade asua de na wasua firi wu nua na wa wu no was so for say ni obi abeko na me se wo kwa wo ko de obeku ko de dia wo ko na he na abeko afa obi ni was wo ya so for na me se am ya so for me ni so for we say hey Cynthia forget about the post of the amount. So you're sergeant, so you're crime officer, division officer, so you're deputy commissioner, put it aside and check your life. Busa who say if Samekoda no man sorry biwa. Jemeso amen. Amen. Samekoda no man sorry ya. Hina meko. The corner two. Whether left or right. So amen. Amen. Na me bisa. Oni awrade ntam te so. Ana na pai me bisa asem na me ka no. Sampa na me ka tro no. Mo mu tete abrocha. Evangelist Akwasi because of money every day. You are in just me try na me say. Brother, Mr. Do banya wo wiase nyina no. Woni chefa. Woni chefa. Wasankafo 6 abakasem bi akyerɛw. Wasankafo 9 nso aso. Akisa chapter 6 verse number 1. Verse 1. Atifia sɛ mo se ahunyade ne monyam nso yɛ ahudi. Ahunyade ani monyam aye huhudie. Na boni bi ho amahunu no. Manyame ho. Me wani monyam kyɛw. Aye huhudie nkwasiade. Koso asase so no. Masa huya so na kosi sɛn. Ahunyade yɛ ni monyam. Wonya boss as a principal do what you saka. Pese Thomas ana unya ekosi die. Okasa ye jeje ho na ye dem. Ai. Jemeso amen. Amen. Me yo hina. Okasa kwabena mu gyina ntan no agye so vio. Adam faso na wo mu. Eno no. So de hire na do kra abura. Mfaso be na wo mu. Message kese pa no. Na wiase nyansafo bo modern say ye ba me makọ school no wanya nimdie. Jemeso amen. Amen. Ye wi afin kwaje nso. Amen. Amen. Me katira mo. Me papa no mahemfo, me respect mo. Papa. Me ye nipa. Me kan kore. Ana no kore on ye mfa suro na aka wo. Sa me ka, na so ayo hene na so bu afua, me mfa ho. Ayire so pass obi be fo ma wo so ayo wadwe so kotulufo. Oba pass so wonfa, na nya me agira so bufo. Because ame osuma futufo bi, ana tayifo bi be yi wata wo bone ho, wo dia bufuo na hia. Ampe. Ahunyade ne monyam nso yɛ ahudi. Wɔsɛ yɛ ahudie. Bɔne bi wɔ hɔ a mahunu no wiase. Bɔne bi wɔ hɔ a wahunu no wiase. Na ɛdɔɔso nipa so. Ɛdɔɔso ɛwɔ nipa so. Obi Onyankopɔn ama na ahunyadeɛ. Obi a nyame no ahyɛ da ade ahunyadeɛ ama no. Ne ade dodoɔ. Nneɛma ɛdɔɔso yɛ ne dea. Animonyam so okura. Na deɛ na kɔ no biara mmɔ ne kra. Na adeɛ bi a yɛ na kɔ no ɛmmɔ ne kra. So Onyankopɔn ma ne ho kwan sɛ wɔni bi. Nso Onyame aka kyerɛ sɛ wo mema wo kwan ɛni bi. Ɔnani bi na edi. Wɔnanani bi na ɛbɛdi. Edi ahudie. Ɛyɛ ahudie o. Adeɛ no. Ni adeɛ aya. Sɛ obi wɔ ha. Sɛ wotumi trɛse ɛwo mma maako 100. Na odi mfie pii. Na wonya mfie bɛɛ 300. Na ne mfie mu na dɔɔso bebree. Na wo mfie mu na ɛdɔɔso. Na papa amene kra. Na sɛ wotire asase wo so na sɛ papa yɔ. Amene kra. Sɛ ne amene kra. Na musuro. Amen. Amen. Jidie. Ojo. Ani da ho. Amen. Amen wo kra. So wansie ni ya. Na so wo ni ansie wo Kristo Yesu mu a. Me se wo po ba yesene no. What is abofra? Ya nyem no ne yakoyi na gu. Wonu degree na. Amen. Amen. Me pese achefu atie me na no pai. Sister, we ni pawate. What's that buffalo be to nche? He said you was more treaty no. We nipa. Enti dwiri nipa ho. O krama ba nche. What be don suffer funny trim. But nipa na wa kofa na won ne tre. He said you was more treaty no. He said you was your worker. Nipa ho ni ye adwuma. He said you was here no. Ye na agina asase so. Wo kasa ne te se obi a won ka nipa.
Tell me pese anano pe wo utie me tie ne yie. Jemeso amen. Amen. Me pese ene odwini kwachiri. Papa. Be very careful. Ye utie bia. Be very careful. 40 years we do now. Say you utie odi opa what na Lady Diana could I see on? Yes, you know, chefom. Lady Diana. Which don't was chefom. Like a Jackson said, well, young man who are fetching the Pabiasi and there was a fam 40 years Diana. 40 years Diana. 10 years. A branch here, Miss Rao, and I'll pay. Or what the one more and to Junior Quatchy. No one at Hebrews 9:22, 27 was a down in Pabiara, who back no watch it at the move. But one of the I must. Jemeso amen. O se me brama brafu afunome. After you say nka 9. O se nkwa ho mfaso ni anigye. Nkwa ho mfaso ani anigye. Ye nya na me de share makoma mu. O se sabra boy nyina me de share makoma mu. Papa ni nyina mu. Na so me transe papa ni nyina mu. Se atenefo ne nyansafo. Se atenefo ani nyansafo. Ani wonyuma wonyankopon nsem. Wonyuma wo ye nyina se wonyame nsem o. Ondo. Ti so tia sa ti so don ton ko kan egunyame nsem. Wo ton wi a edenyame nsem. What you say was so but on some nipa no bodam. Nipa nyame abon se ne so ntro on say e wonyame nsem what. Ondo. Oso do. What tani o. Nipa nim. Nyama nyina ye won pe. Nipa nyama nyina ye pe. Ade nyina ba nipa so pe. Ade nyina ba nipa so pe. Nkrabi akọ eda ho ma otini ni abone. Otini ni obonefo. Ni papa no hotelfo. Ni papa ana hotelfo. Ni wagufu. Ni wagufu. Ba for den. Ade do ba for den ni de omo. Oni papa te se odiboyeni. Ni papa nyame value se diboyeni. Wakantam te se die osuro ntam. Ye wakantam te se die osuro ntam ka. Ye bone. Ye bone. Ye woyo no wiase nyina ho. To aso kan. O se na nkrabi akọ eda ho ma onipa nyina. Nkrabi ba ko ba o. Eda ho ma nipa bia. Said you hear me what here. Said you hear what here. Said your president. Obi oda kwale bua. Ofiri wa twemba wiate. E what here said president what here. Nkrabe ekoro. Jemeso amen. Ko da ho ma nipa nyina. Nipa nyina. Enti se nso bone aye nipa ma akoma mu ma. Said your nipa bone aye akoma mu ma. Na adamo wa akoma mu ala se. Na adamo. Ewo nipa akoma mu asetena mu no. Ni akiri no. Kinkan fuo nchen. Na bakọ fuo nchen. Enu ati no bakọ fuo nchen. Wan wo yi ni mu. Na hwan anu ati asase so owuo be yi ni mu. Fuo nyina nchen na ni da so. Ati asefo nyina nchen ana ni da so. Na okrama ati asase so mfaso kya jata wo. Fuo ni se obewu. Ati asefo de ye nim si ebewu. So obewu. Ewufo de. Enso ewufo de oni bakatua biara bio. Oni akatua bia wa asase so. Owura firi won kaye. Won so. Owura ye wira firi ne nkai. Ondo. Ni do. Won tanu. Ni tanu. Ni kumfi o. Won kai bi da. Woni dia wo yo no wiase nyina mu. Wiase mu chefa bia obi a wawu ni chefa. Me ka kira wo say enka krobadu se baba bagene de. Ka do wo nyina ko mu chefa. Jebe so amen. Amen. Asase so abrantie nipa me di chebi. Na ye ka no kura kira wa won fanti. Ene ye ne. Afutu amede ma wo ba fa baboa wo. Baboa wo. Sie nyansa wate. Ghana ye hia dwen sakra. Papa. Ghana hia dwen sakra nyama nso twe. Hia dwen sakra. Sakra. Tieni. Nipa wura na wo. Se nipa wo ntantam. Wakati wani ate no yeso obi ko. Tieni. Abrantia me metuo me sei. Efiri ma pampam besi me nase me hunu se eye urade dia. Honam wa dia metwi muta ba pro. Enti men trase ma honam. Bible said you trase ma honam no ebe twa dia pro. E do trase ma honhom ni be twa dan kwa. Enhyane ni pa Jacob nyankopon ye nani da so. Wo tia asase wo so apunyame. Na betimi akotere efie bi ni fie wura atwema nso ntumi. Akọ hadan ete fie bi mi ama 7 years. Osimi ni fie wura ne betwema nso. Wo so so obatena ho. Ntena ho nche. Yo, obetu. De me catch you say asase wura. Wana ye humi wura. Wana ye nkwa wura. Wana tonsuo bawia. Wana asase so ni o ma nyina ya ne dia. Enti so batia asase we so. Na ne sa nyama na twema nso di adue. Me catch you. Wo so chamfra mo chamfra. Wa wona onwofo ham dia. So ni pa deseni say batia asase we so na me nsum nyame. Die. Me de boa aba me nyankopon. Na ma fa dia na ma dia ye nyame. Na ma catch you say wona wo bo me. Konfo ya bi oni kokubo nsam ne tira ma bosomfo mo pa mo nkami antie se nyame na nyire mo amonka
What do you say? Abrante a wuti me na na pai. Bibi shaw. Adeba de point na so nkwa sori. Hana say asofo ni pesikaje dodo. Me musaw. When was the first time I call sports stadium ko Kotokone house? Ball. Ya o me de chel. Na dia na ball no so dem fa so abrawo. Ball na bag na ha no. E so fa so pa ni say. Yeah. But I want to ask you. Ibisa. Ya wuti me call. Ko sports stadium ko hwe ball. Ya o me de chel. Mo fa nche. E so ka Kotoko football club. What you say o ka wo mo? Me pese ene bibisa onyansani anu onim defo fine wa you no atiasefo ntana di dash wo wate ababawa ansom honam wo bibia ya okra nkwaje ho adwuma amen wo akabia bono okra ho bisa ho se ana so me frasa se sua wan chana mekro. That is the main cause. Yes. Anything can happen to your life from now up to December 31st. A bit January, a bit of February. Fine. But I tell you, yes. But I want to ask you one word. That man had never free this earth. At what that year, they will be watching it. And to make us 24 years, 30 years, 35. So say, Wobinya 3 years, and I say, when your boss 40 years was me celebrating my birthday. Nyame di mfie kura kame mfie ho. Enya no kura da enka bida. Nyame mfa nka ho. Wo mfie ne ya in bulk. Say your sister what run in bulk. Enti wonya fia no ate afrim. Didactic. Enti wo celebrate wo se nyame atim fie kura. Afrim mfie so. Na started dia we ho because wa ben adamana. Hey. Jeme so amen. Amen. Enkware Jemaso amen. Anyinam. Ozoti was a manini. Me kan okra on celebrate. Yan fan ka ho na mum ya tia ya dia ba. Afrim. Ube wo. Ati wo fie na firi so. Nti se babi a wodru no, wa ba adamana. The person abadama wa tie mentie ni. Susu popo nipa. Susu ha woni tie nipa. Ya biade respect nipa. Susu kira wo na won kye obi a. So onya sika onya nkwa. Money is nothing. I am nothing before God. And shining the power on him, Jesus Christ. Jesus. Nana pai, brother, me time no esha. Me timenson kasa me fako. Na me fa onshachna. Na me ya doma me sraw. Me satwa so. This particular message, a messenger, me timen man one day. Abratia, sesawati. Abranche Jesus Christ. Amen. And I pay. Amen. A dear bad in our cow. Then did I pass or quite just do. Obaso Sidan. Obaso Toka. Then did I pass or quite just Sakawa. Obaso Sidan. Obaso Toka, brother Jai. The Benima Siajaho. Mr. Douglas was Sidan. When Nambio so was Shafom. Was Shafom. Why if you see die? If you go to Atonshu, you are the same Bokuro. Atonshu Bokuro. Bokako who why for die? Was she die? Why for she die? And so now, why for she from? Mr. Jalfi. Mr. Muram. Did that she want the hotel? It's what? And so no one she from. She a nyansa. She a nyansa. And ko Jessica, do Jessica na mahoto. Na the Obama hoto ni Jesus Christ. And only Jesus can help you. Take Jesus Christ. Abaje. And nana pa nyamisha. Radina okase. No more. Amen. Asoli.